Agyapadeɛ bebrebe nyinaa, yɛmfa nkwati asamankwan. Obi ka kyerɛ wo sɛ adeɛ wei womfa nkwati asamankwan a, akɔyɛ sɛ owuo da hɔ ma obiara, nti woyɛ dɛn wobɛwu. Nti ɔse nnipa mbɛdi kyɛ bi, nti mene ɛyɛ ti abrɛ na wiase agyapadeɛ bebrebe yɛmfa nkwati asamankwan. Sɛ wode w'ani abɔ ho safohene a, me nua, wonkye boɔ. Ɛna ɔka sɛ Nana Adu Mensah a ofi Gyamase Kyekyerɛ papa ne din de General Koliko, n'asɛm a ɔkaa ne sɛ owu atemmuo, obi a ne wɔ a wako adi bi mpɛn wo mmerɛ no so a na yɛde wo sene, nti na adɛn koraa na adasɛm a yɛwerɛ timi fi yɛn ho sɛ yie, ɛsiane sɛ tete abakɔsɛm kyerɛ yɛ sɛ Kɔmfo Anɔkye bɛpie yɛ man mu ha. Anɔkye na ɔyɛ ɔnwanwani na ɔdua bɔdeɛ a ɔtwa ne da no a. Anɔkye kaa sɛ ɔkɔgye awieeɛ duraba. Anɔkye kɔɛ no wamba. Nti saa no yɛde bɛtu yɛn ho fo na yɛgyae pɛsɛmenkominya. Wo yɔnko bi ho kyere na yɛ aboa no. Wadeɛ bi yɛ mmienu a, ɛyɛ ma me bi. Momma yɛmfa ɔdɔ koro, nuadɔ ne ayamyɛ koro, na ewiase wo sere gye a yɛde ma wo, ɛna wo muna nso gye a saa. Nti ɔsi Daddy Lumba mama ɛnɛ mo kasa bɔ ma abɔdin, meyɛ nea mɛtumi biara, bɛyɛ kakra na mawu kɔ. Na ɔka sɛ sɛ yɛde wiase agyapadeɛ kɔ a, me nua, nka wo ambɛto manso ayɛ wo sɛ yare a wode gyae nafa wo sika boa ahiafoɔ. Na mese yɛbɛyɛ kakra mfɔteɛ ɛbɛbisa wo sɛ w'agyapadeɛ bebrebe wɔ he, wo sika bebrebe wɔ he? Sɛ wode ani berɛ agye obi adeɛ a, me nua, wobɛwu agya hɔ, na wobɛyɛ bɔne asɛ wo ni asase so deɛ, ɛne ɛyɛ papa ma yɛnkae wo. Na me Daddy Lumba, obi yɛ me papa nti ɛna me kasa mebɔ no abɔdin, wate aseɛ? Nti Daddy deɛ ɔpa akyerɛ nyinaa ne sɛ ewiase wote hɔ a, fa ɔdɔ, nyamesuro ne onuadɔ fa tena ha. Nti saa na ɔka. Nti na meka sɛ Daddy Lumba nnwom a meto yɛ Yɛmfa Ɔdɔ yi, ɔbɔ ne 1991. 1991 ɔka kyerɛ sɛ yɛmfa ɔdɔ. Ɛna 1993 ɛyɛ Biribi Gyegyo album no so no, na nnwom bi da so a yɛfrɛ no sɛ Makra Mo. Nti Daddy Lumba ɔkra yɛ almost 32 years ago or 30, yeah, 93 to 2005, I think 2024, I think say is it 33 years. Nti Daddy Lumba wakra yɛ dadadada. Ɛna ne nnwom baako so ɔbɔ Adakatea no, baabi a ɔka yɛ ɔse sɛ Metusale nyiniyɛ nyiniyɛ onyini na sɛ wankye boɔ de a, anyansafoɔ fa ntu yɛn ho fo, ɛbɛyɛ kakra ne yɛde me nsa agu me bo na ne to ne mfasoɔ bia. Sɛ Daddy Lumba sɛ mɔkyerɛ a ɔda yi yɛde ne yɛ hwee a ɛnyɛ yie. Nti Daddy deɛ watu yɛ fo, wahyɛ yɛn nkuran. Na last mekɔ ne radio station a wɔyɛ me interview na meka sɛ Daddy Lumba wɔ ho abrabɔ mu nsɛm nyinaa ɔde ayɛ nnwom. Sɛ wopɛ anigye a, Daddy bɛma w'ani agye. Sɛ ɔwerɛ aho a, Daddy bɛka kyerɛ wo sɛ anidasoɔ wɔ hɔ mu biara. Sɛ wokɔ ayi ase a obi awu a, ɔbɛka kyerɛ sɛ owu atu ne di nsini. Sɛ abrabɔ mu ahoho kyerɛ wo a, Daddy bɛka kyerɛ wo sɛ yɛ sika asɛm na ohia asɛm nso wɔ. Sɛ ɛba na ɔdɔ nso a, ɔsɛ yɛmfa ɔdɔ pakyɛ, wate aseɛ? Nti Daddy deɛ wagya.